Thank you very much for choosing this channel among the millions out there. We really appreciate you for visiting this channel. As you're about to watch this video, it is only two things that is required of you. The first is to subscribe to this channel and click on the notification bell so that anytime that we upload a new video, you'll be the first person to get it. And secondly, kindly share this link to a lot of people as much as you can, to the groups on all the social media platforms. And by so doing, you are helping to grow this channel and then also motivating us to create more content and then bring in more videos. This is an inspirational channel, a motivational channel. So kindly help us to advocate this channel to a lot of people. We are much grateful. Once again, thank you very much. That was it. Say channel we and in pray what you say opposite oshe. Channels be bring oho. Asempa kafo be bring oho. Nanso so in pray dear what you say channel we say opposite utie unyame anu asem. Nanso ade ba akopɛ ene yesre feel. Sa ade no say bomoden na channel yi say unsubscribe ya bomoden subscribe. Send ye be ya de bia ye the video etumu a wonsa ebetimi aka. Ye toso biem e pauchew e ya share the video yi fa ma nipa bebre no munya bi nhwe eni die kwanso. Na se we sa nyoma we ya edima ya eboa yen e ma ya hye mu tre e ma yetimi nya nipa bebre. Ye toso biem e hye ye nkuran se ye nkusua na ye nye video na ye mfamro na abre ni do nyina ro eni woni nkita so. Nti edawase se obeye dia mai asundwem edawase bibre nyame nshira bibre ye ba betie nyame asem tiawa ya mompae onokofo ne mobruhunfo eri monyam ka wodin ye yiwa ye maudin no so hye wani monyam eye wo no adom ya hoodin ama ye nkra ne ye nompe anopa wodi abehia wodin mo samre ye betie wasem arade ye sro sem a otumi no ahoodin eni anim arade kyerɛkyerɛ na ma ye ntiase e wasem ne mfo wasem enante e wo Jesus Christ demo. Amen. Amen. And so obey nshira. Amen. Dane da nyina no ye nshira. Amen. Enunti anopai ya disua no etiawa onyame ewa kwan hodo bebere a ode faso edi hira no ma. Amen. Se oni obite na se owo akoma adwoa na otimi sevo no o sevo yi a o tamwa de de amana en how. Yes. Onwene ho sade a wode ma nipa yi so ebe hawa na dabi saso na awurade de etie yehu awurade sade ositie na ye de anidie ede mano na ye onya odwo akoma ede tena ne mu a emani nshira edoso ede mayen. Amen. Enti anopa ye ni Moses ebeye adwen baako na yesua ne mpaye a oboye na ye de aye mpaye. Amen. Ye de aye aniso e de akire de ama awurade na aboye atimi ama ye atimi abre yakoma ase na yenya akoma adwo na yetimi asore awurade ti ase for. Amen. So reflecting on the supremacy of God to develop sober heart. Reflecting
on the supremacy of God to develop a sober heart. Who said the Radi 2 minutes a Cassia city a bow a moutminia akuma a Brasia de akuma ejo. Amen. Amen. And yet me who baby free. Na yet me who babia ye kwa a boy. Empo ye who yam prema sitram said the name of Siasa Mayania. A boy, amen. Enti ye hu se onyame bi na pagya ye. Onyame bi na adom ye ne a ene ye betimi atena ne nase. E de akoma adwo e de atena na henie mu. Amen. Now Moses e bompa ye bi e was Psalm 90. Na eno e na neye ba bi gina so. E de din komo. Amen. Me pacho Psalm 90 verse 1 downwards. Psalm 90 verse 1. Yes. Awurade. Wona waya yen dwane kobia. Wona waya mi dwan kobia. Awanto atoaso nyina. Awanto atoaso nyina mu. Nyabotre. Say ye hu ne se. Awurade na ye dwan kobia. E sam premprim. Ene awanto atoaso nyina mu a eboa yen ema yetiminya akoma edwo. Amen. Awurade ka ye ho o se me ka ho won so hwe nyina mu wama ne hunu nyina me ka ho. I will never leave you or forsake you. Awurade ka ho eretia no pai se ye hu se awurade ene ye dwan kobia ono na agye yen. Onu na yesufre na ode yen so dia ene ebeboa yen efri se ya ho bambo efri ne nsem na se wa ho bambo fre Awurade dia ode akoma adwo ebeta na henie mu. Amen. Amen. Eti brofo no say, Lord, you have been our refuge in every generation. Our want to assume and want to assume that they will be somebody. And also, I shall say, also the Biba into air to assume. From the that is from the beginning of your family. Wabusia assassine. Eurade na hwe won so. Eurade na akora won. Abedru sam pempenso yi. And it is so sad you will say from the onset, no, a Eurade na ye dear. And you will be nya akoma day, a jaw. If we say, Asante for can't say, Baby, you didn't any day, yen say ho. Amen. And to who say, Eurade, and you don't copia. And to be beyond where a bit me for what Nenya akoma edwo fatena Awurade na ase fatena fidue mu fa bo bra na besi uye. Amen. Toaso verse 2. Verse 2. What dear wunya mo mepo no na wunya nyi asase ni wiase adi no na wufri tete achirichiri kosi dachi achirichiri eye onyankopon. Amen. We have a responsibility. Say esese ye maya koma adwo ewa Awurade mu. Every say emra na onya nyiwiase adi no ommo ade no emra na ommo mepo no emra na Awurade emmo wo ma wo ma wiase no we nyame. Yes. No we nyame. Na ne tumi so na na doye so wo ho. On sesan. Enye wo na be ma Awurade asesa. From the ancient time, even before creation, he existed. Na ne nimonyam e wo ho. Na ne tumi e wo ho.
na ne kɛseɛ ɛwɔ hɔ. Ɛno ti sɛ ɛnam no mmienu yɛnyɛ akwanya wɔ Awurade mu a ɛne ɛda ne da nyinaa sɛ yɛkaaka yɛn ho na yɛtumi nya abotere, yɛtumi develop a heart that is sober, yɛtumi nya akoma a ɛdwoɔ ɛde tena Awurade mu. Yɛkaaka yɛn ho ɔsɛ yɛma yɛwura mfi tete atempɔn no. Awurade abasa ɛne ne nokwaredi a ɛda yɛ abrabɔ so yɛma yɛwura mfi. Enti sɛ yɛwura amfi deɛ a ɛboa yɛn ɛma yɛsi tie ma Awurade. Ɛboa ma yɛtumi nya akoma a ɛdwoɔ, akoma a abubuo ɛde som asafo Awurade. Ɔhaw bɛba, amanneɛ bɛba, nanso ɛmmerɛ na ɔnya mmɔ mmepɔ no na ɔnyi mmepɔ adie no, ɛmmerɛ na ɔnya mmɔ wiase anyi nneɛma adie ma ne mmaayɛ no, ɛmmerɛ na ɔnya mmɔ nipa no na ɔfiri daakye. That is tete akyirikyirikyirikyiri ɛkɔsi daakye akyirikyiri. Ɛnɛ menu mmienu yɛte ase, yɛwɔ wiase, yɛkɔ yɛba. Ɛmmerɛ bi atwa mu na yɛtenten ne yɛkɛseɛ na nti sɛ yi na yɛyɛ mmɔtɔfoɔ. Yɛtumi anyini kakra beduru saa tebea yɛda yɛwɔ mu na ɛmmerɛ bi ba we will also exit. Yɛso yɛbɛfiri hɔ, yɛso yɛbɛfiri wiase. Na sɛ yɛfiri wiase a Onyankopɔn da so yɛ Onyame, ɔte ase na n'adɔyɛ ɛdɔɔso. Ɛno nti saa mmerɛ wonya akwanya wɔ Awurade mu a ɛne anya akoma a ɛdwoɔ. Fa tena Awurade no ase na ne nhyira ayɛ kɛse ama wo. Onyame yɛ nokwafoɔ na n'adɔm ne n'adɔyɛ ɛdɔɔso. Toa so ma me. Woma ɔdasani dane mfuturo. He has power to return man to dust. Onyame na bɔ nipa. Ɔka Genesis a ɔsɛ wɔde fam na tie ɛna nwunu nipa. How wonderful it is. Ukofia memo assignment. Tenetie. Bomode na tenetie. Fa nsuo ka ho. De opese ode kan obi afa ka ho. Na fa bo obi me hwa de. Fa design nipa. Na manu ntimi nsore nante. Na wonko ne ehwe. Nyame na basamu oden. He is the supreme God. He has power to return man to dust. When it is a rati, obianiho, there is none, not even one. The Lord is supreme. Have a heart that can serve God well, and you shall be blessed. Amen. Amen. Yes. Continue. Omo dasani dane mfuturo. Omo dasani dane mfuturo. Na wo se. Onipa ma. Onipa ba. Monsane mra mu mfuturo mu. Monsane mra mu mfuturo mu. Continue. Na mfrinsia pem ye wani so se nra da etwa mu. Listen, as I was reading, me do na it is so wonderful. What's it saying? Sisu biem. Na mfrinsia pem ye. Mfrinsia apem anya baako, not 1,000 years. At the said ye. Ye wani so se nra da. Ye wani so se nra da etwa mu. Ni anadwumu desu. Ne anadwumu desu. Enti ebia odwen se Ewurade adi hwammo wache ewo wo ho. 1,000 years. It's like yesterday. It's like yesterday that went by. And it's a finsia pem eye Ewurade ani so enra. De kan yo enra. De ade na Ewurade ntimi nyama wo. Nya ojo akoma na tene Ewurade na ase.
Yɛntena yɛ papa odifo patafo nase na ɔmfa yɛn konkunimdie mu. Reflecting on the supremacy of God to develop a sober heart. Shed sadia urade sitie ni tumi ne na hoɔden sitie na ye boy me yetimi anya ojo akoma. When I am paya Moses a boy. Moses had an encounter with God. He saw the real power. Yes. Oh, when you meet 2 minutes and nimonyam. And no, the boss am pay. Amen. Twaso. Woman was in a question Susan you. Yes. What he said, die. Or to say die. Die. And no power of a first reader. And no power of a first die. Reader. In the morning, it grows. It sprouts. And you say you are bofra and nidye eba. In fact, abofra ne ye fe. Enti ye fit to say abofra ya wono. Na ye srai mani wo nyina dey ehu. Amen. Awurade na ye yensa. Ye srai ye pie. Se abofra e de nidye ba brabomu. Ewe ya wofo ebremu. Na se eduru anwumre a it withers, wrinkles, it twintwam. So at your end ewo wie yemre mu no utwintwam. Amen. Me pa cho si hobi mame. Verse 5. Yes. Oma wasne kwese susan you. What he said die. What he said die. And no power of face reader. And no power of face wura. Na no pa eye from. Na no pa eye from. Na efefe. Anwumre. Otwa na twintwam. In our beginning, yeshase fe. Emra men can say obeji already di e kan no. Okoba. Krik. Amen. Wanamuntu efe. Samre ya wote hei wanamuntu efe. Efri se urade afre wa bana henie mu. Wafre wa bana nimonyam mu. Wafre wa bankunimdie mu. Wafre wa ba yedie mu ene promprom ye mu. Eno ti wafefe te se wura nhwiren. In the morning it blossoms. But edru say ye twa na se ye twa wi a etwintwam. At your end, how will it be? Think about it. Say wa wi ye no send na besi akọ. Obetọ so ewa urade mu na edu na wa wi ye apie anase ubefura urade na ase ansa na wa wi ye apie. Say o tira urade mu ade akoma adwo etira urade mu na se wo kwa wi ye a edu konkunimdie mu na wo bre enye kwa na wiase a wo baaye no emfaso ayede abaso na mom se wantimi ankwa wieye wa awurade mu a ohaw ne amane osaye ena obetina mu na obekwa amane hunu mu da eni awieye enunti se yebetimi atena ne yakwa awieye sed yebeye benya nidaso yebenya baabi pa asetena pa bi atena ewo ye mmere ye mu a emra ya tofo mu a esese ye nya akoma adwo na yetimi atena awurade mu. Amen.
Have a sober heart. Have a sober heart. And you shall, and you will never ever regret. Amen. Continue. Verse 7. Verse 7. Na yaresa wo wabufuo mu. Na dia yaresa wo wabufuo mu. Yaresa wo wabufuo mu. Yare dey. Yesa. Yesa wo wabufuo mu. Awurade bufuo a. Awurade keka no ho a. Na no na papa e kire. Kwaya awurade fa so pipe kokom. Ma Israel for mu a. It was something so small no demonstrate here. O man a buffo ebie nsuonum just like that. Amen. Emre bi Israel for at the nyum to ensemble atenteben trumpet. Omo to nyum dia sabo se twa Jericho for so ye dey ehia. Na edwiri ne dey etugui. Amen. Emre onyame abufuo ba Sodom and Gomorrah so no otoja edigu won so. Can you stand the anger of God? No. Untimi. Etu onyame abufuo mu no yebesa entimi nyina. Eti ehu we a eboya ima yetimi nya akoma a edwo e de tra Awurade no ase. Tra Awurade no ase. Menwinwi men ha. Tambia me ka kire no matter what is going on. Take time, endure. Enema beba. O how beba mania beba. Empempi sometimes na me bomb pa me ka kire Awurade. Say Awurade, me sero shira me kakra. Awurade shira me kakra. Na se wo shira me a wa count no eso nte. E na wo shira me so a wa count no eso nte. O wo niam pem anu na di si wu Satan onim se no wanya tumi nyina. Amen. Awurade hu ye mobo. Na won dom ye. Yes. Ana me mpaye. Emire bi me kwa ho kire mu kwanim guase ahodo nyina mu. Anya asem ketewa. Metime dwene a na metia me ya. Se Awurade da ben. Na say last Friday and I had an invitation my former church. Now me a secretary or youth. Omudi Youth Week. And invite me. So I went last Friday. A point and a brand TV can say me to na I am a day, a sign me a reho. I saw my brand and can say, say no woo. What's it say? What's it say no woo? Hey! And it's no muku. Anya asem ketwa bosome so a wadwendwene dɔɔso na sɛ 1 week ɛbɛtɔ so a wadwendwene no san yɛ kɛse na sɛ 2 weeks ɛbɛtɔ so a ɛne bobo na sɛ bosome no twa curve sɛ ya na afei tactics sometimes timi walk a long distance and sɛ ne akɔforo car ne atete yɛ nneɛma so. They saw my state, said you know me city ho. Me kyerɛ youth anim ɛkyerɛkyerɛ wɔn. Me san wɔ class me kyerɛ wɔn adeɛ. Ɛso a youth nipa no ɔkan no wɔsan wɔ saa class obi. Entu gyina hɔ na sɛ watadeɛ kɔn akye a ani apa ohu. Yes. Na ɔkan no eyi na ɔhu na ehwam sɛ yi. Ohu ohwam. Me say Eyawurade. Yes. Enti ana yensu etimi to spray kakra bi ketua bi o ne bo nya den. Me bo obesere me enti me nka ne bo. Timi to ba miensa.
keka bom na masan pɛ nteantean nketenkete mmiɛnsa ɛde atwitwi me nsa ho na sɛ mekɔ a ɛho hwa no ɛfa ne hwena no wɔ sɛ awurade ayɛ bi. Amen. ɛno ti dane da nyina ne yɛbɔ mpaeɛ sɛ awurade hu me mmɔbɔ na kae me and raise me. Kae me. You are supreme. You have power over everything. Enti awurade ehu akoma no hwɛ akoma nim hu sɛ ampa mede wo hyɛ me ho animonyam a wonye me ma enti me nyi wo ma. Enti ɛyɛ awurade na di kan ne ho ntam sɛ I will never leave you nor forsake you. And this also nya opportunity na ugina ho a awurade me so menya wo chidi da. O ka se ya otamfo no ate o obekọ awurade ma me access na me nkọ no ho. Every so wo se wo nya wo chidi da. Enti tambia me bompa me se awurade wo na di kan ye sei ma me. Enti me so sei na ye dey meye. Enti so otamfo no te a na oba wo nkyɛn se asɛm we na maka nti wo begina so age permission aba me nkyɛn ka kyerɛ ne sɛ wo na wodi kan ye ansa nti odi kan temtew. Yes. Have a sober heart. See that the Lord is good and his mercies endure forever. Amen. To us, mommy. What do you amumu esi wenim? Yes. What do you kuku mu boni aba wenim hainum? Yes. Na yen nyina twam kɔ wabufuo mu. Yes. Ya hwere yen mfie sɛ asomusɛm bi. Yen frinshia mu na emu wɔ mfie aduoson. Yes. Na sɛ ɛboro so a. Na ɛreduru aduowɔtwe. Yes. Na emu ahohoahoadeɛ yɛ ɔbrɛ. Ne yɛ huhudeɛ. Na etwamu ntɛm so. Yes. Na yɛtu kɔɛ. Yes. Hwan na ohunu wabufuo no den a ɛyɛ? Hwan na ohunu wabufuo no den a ɛyɛ? Ne w'anibrɛ. Sɛ wo ho suro teɛ. Yes. Ma yɛnhunu yɛn na kan. Nyabotere gyina hɔ. Adeɛ bie ne hɔ a ebetwam awurade nya dɛ ehu. Your body comes into the light of God. Amen. Ɛnneɛma yɛyɛ no kokoa mu de sie sɛ yɛmma yɛn nua bi nhu yɛmma niwa bi nhu no awurade yɛ dɛ ehu. This is the power of God. This is the power of God. No matter what, the bienua ebetima call into hiding from God. If you send it to me, so na nichina manyina. He sees where the normal eye can never see. What na ya ade nyina? Ade nyina fare by no. Enti ebede na ade eye dey esi awurade. Hu awurade se awurade so. Na ade bi a wo ye bia no. Yes. Now no be me papa can say me papa would for patafo. Enti amama ye careful. En komo awuye o se mete. Babi a wonam me hu. Enti me ye ko kra na ya asem. Yes. He has that power. He has that mandate. So when you do something in secret, that is sin. He sees. Amen. Bibi eni ho abetimi hide nyankopon. He is supreme. Enti nyakoma adwo na awurade ebedomo. That is verse 12, right? Verse 12. Ma yenhunu ye nakan. Awurade ma yenhu ye nakan. Help us to count, number our days. Ma yenhu ye nakan. Ma yenhu ye nakan na de yi. Sadie etie. Na ye nyanyansa akoma. Na ye nyanyansa akoma. Se obre wa akoma ase a nyansa akoma no ede wonya. Ma yenhu ye nakan. Help us to count
our days. Boy, am I to me live as if say there is no tomorrow. My own time and season that is before us. If we say a catcher will say, especially Dr. Catcher will say, you'll live today, but tomorrow you will never live. Saying, and I'll be seeing that day no obey. We are some sebe, we buafa. So we yare. Na yare no do utimi nante de utimi koba wo sika kakra ta ho. Na etena utimi ntena wiase enne ena obetimi enti wo by 12 p.m. you will exit. Say na usika nka obe spend no. O de mebusa wo. But say Ewurade mayewu ya nakan, help us to number our days so that we will live with caution. Mayewu ya nakan na yetimi atena wa hiniye mu ay careful. Na ya koma ansore ntiawo. Adia odi adom ye no ya mfa ansore ntiawo. Ensira odi asira ye no ya mfa ansore ntiawo. Empo de yan sanka ye no ya de yan sori ana yan kasantiawo. Help us to count our days. Onyame ahye emra ne na e de ama ade bia. Unimeda onyame ahye ato so be free wiase. You don't know. And na unim da also de ba wiase. You never knew. But ni nyina dey e wo Awurade nsem. So between the time you were conceived in your mother's womb till the time you die, that is the set days the Lord has given to you. Enti Awurade moa ye na yentimi count ne yie, yentimi kenkan ne yie, yentimi hihye se yes, when ye na Awurade de adom ye ne nyansa akoma. Ye nyansa akoma. Amen. So that we will have wisdom about God's eternal nature. Said the radicity. Now, first, you know about sin and forgiveness. Amen. Now, first, you saying you answer about our purpose. Onyame afro abahinimu for a reason, for a purpose. Onyame obotaye bi de mawo. Onyame won hyehyede bi a wa hyehyede wode agu akom de amawo. Umfa wani huye omie so ma huye nti ebia odwen se Awurade ajeje wu ana waja wu ajeje mu. But I want to encourage you this morning that you have a greater purpose in God, in the kingdom. Onyame fie no o botae sonkum ye dey e wo ha. That is why you are here. You are not just here for anything, but for the purpose of God. Until Awurade moa ye na yentimi hu ye nakan, yentimi count our days, that we will be able to live according to the purpose and the plan and the desire and the will of God. Amen. Amen. Can last verse no mami? Verse 13. Verse 17. Verse 17. Yes. Na Awurade ye Nyankopon animutie mra ye. Na Awurade ye Nyankopon animutie mra ye so. Na ye nsa anu adwuma no. Na ye nsa anu adwuma. Manu nye yie. Manu nye yie. Mayen. Ane. Ye nsa anu adwuma. Ye nsa anu adwuma. Manu nye yie mayen. Manu nye yie mayen. Amen. Amen. Reflecting on the supremacy of God to develop a sober heart to live. And the who say already 2 minutes and who then sober bibia so and ye a bit many akuma ejo
ɛmfa ho ne deɛ ɛwɔ ɛmfa ho ne deɛ ɛni yɛntena Awurade n'ase na n'ahomaboro ne favor ɛntɔ yɛ so na onyame ɛnhyira yɛn nsa no adwuma that whatever we are doing in him be established financially, BPM, socially, BPM. May we be established. May we be established. May we be established in God. Yes. Now I'm already trimo power mine. Abam. Onyame shiraye. Onyame nomye. Ewo Yesu demo. Amen. Sorry, John. We are going to enter into a section of prayer. Awurade asɛm so ne nanum asɛm ɛne nhyehyɛ wa hyehyɛ aman no egyina saa tumi no so sɛe wɔ tamfo no nhyehyɛdeɛ wiedie tumi biara pɛ sɛ atwe yɛ san amanneɛ biara ɛbɔ ba abrabɔ no mu ɛnneɛma biara ɔbɔnefoɔ no ɛde ba abrabɔ no mu no yɛgyina Onyame tumi so abiriki ne nyinaa. Power and might, oh, belongs to our God, forever and ever. Oh, power and might, oh, belongs to our God. Hallelujah, forever and ever. Amen, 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 amen. Blessings and glory, wisdom, thanksgiving, oh, evermore. Hallelujah, power and might, oh, belongs to our God, forever and ever. Yejira onyame tumi mo apatafoɔ ho ɔden mo apatafoɔ ho srɛ mo apatafoɔ tumi mo yɛ breki ɔtamfo no nhyehyɛdeɛ a ɛtwe yɛn firi Awurade n'ase ɛma yɛte atua Nyankopɔn atamfo nhyehyɛdeɛ ɛba yɛ brabɔ mu yɛ breki no nyinaa yɛ bubu no nyinaa ɛwɔ Yesu dɛm nhyehyɛdeɛ a ɛwɔ esu mu nhyehyɛdeɛ a ɛhinta yɛn ɛtwe firi Nyame n'ase ɛwɔ Yesu dɛm yɛ pae aprana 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 ɛwɔ Yesu dɛm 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 ma wɔ nimre pa nsa bɔ mpaeɛ ɛwɔ Yesu dɛm pa aprana gya no ɛwɔ Yesu dɛm wɔ Nyame n'ase ɛnyɛ bi mu dɛ ɛnyɛ bi mu fɛ ɛno nti wɔ ne nhyehyɛeɛ ɛbɛbɔ wɔ kwan mu a ɔtamfo no sɔre ɔtamfo no sɔre ɔtamfo no sɔre wɔ ne nhyehyɛeɛ ahodoɔ ɛbɔ brabɔ mu sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wakoma ɛbɛsɔre atia Awurade sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wadwene bɛsɔre atia Awurade ɔyɛ gyina Nyame tumi mu ɛgyina ɔpatafoɔ ho srɛ mu yɛ breki no nyinaa ɛwɔ Yesu dɛm yɛrɛ wobɔ mpaeɛ yɛrɛ wobɔ mpaeɛ yɛrɛ wobɔ mpaeɛ ɛwɔ Yesu dɛm ɛwɔ Yesu dɛm pae aprana pae aprana pae aprana pae aprana pae aprana kya ɛwɔ Yesu dɛm ɛwɔ Yesu dɛm ɛwɔ Yesu dɛm abusua mu agyinadeɛ biara ɛsɔre tia me ɛwɔ Yesu dɛm mebrɛ no ase ɛwɔ Yesu dɛm deɛ atumi afiri Awurade no ase ɛma me nya akoma ɛdwoɔ ɛwɔ Yesu dɛm ɛwɔ Yesu dɛm ɛwɔ Yesu dɛm ɛwɔ Yesu dɛm toga sɔre no ɛwɔ Yesu dɛm ɛwɔ Yesu dɛm mede lighting rod no mede tena so ɛwɔ Yesu dɛm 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 honhom a wokasa gu m'adwene mu sɛ mɛsɔre atia Onyankopɔn deɛ ɛwɔ Yesu dɛm mɛbrɛ wo ase ɛwɔ Yesu dɛm mɛbrɛ wo ase ɛwɔ Yesu dɛm mɛbrɛ wo ase ɛwɔ Yesu dɛm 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 I rebuke you in the mighty name of Jesus ɛwɔ Yesu dɛm ɛwɔ Yesu dɛm ɛwɔ Yesu dɛm ɛwɔ Yesu dɛm ɛwɔ Yesu dɛm
the tricks of the enemy that is rising, that will fight me to rise against God, that will encourage me to rise against God. I rebuke you in the name of Jesus. I break you, I break you, I break you, I destroy you in the name of Jesus. Your foundation, I break it in the name of Jesus. Obama Kumamo, Sadia, Masoleta Papa, and your Juma, and you know, my papa, how are you, cinema? Fire predator, fire predator, fire predator, fire predator, fire prana, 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 wicked foundation that is rising toward me to rise against God will never prevail, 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 will never prevail.
Solitaire payne, solitaire nyamijuma, akuma biara, solitaire nyame, onyame, awoye sinema, eba mi mo, ajumpa biara, eba, etie nyame asem, awoye sinema, me brewase, awoye sinema, Tumia, a dear Tanta, Nyame ho, Nyame to me ho, Abama Trimo, Abama Kumamo, Away Cinema, me Prawase, Away Cinema, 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 me Prawase, Away Cinema, Away Cinema, Away Cinema, Away Cinema, Away Cinema, Away Cinema, come atamfo so, atamfo a dear Jimpone, Edu Ramachumo, a dear dinner, a young papa Morton, Edu Ramatrimo, Away Cinema, Tawan Sore, Away Cinema, Onyamita, we are dear to me, a Trisano to me, a Piera, I want my brabo, I have to pass a Tommy free, when your men are sitting here, and Yachuma,
yesterday, yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord. Besa town for this yesterday, or town for Nabasa. I want me Brahman, we're selling you now, yesterday, now me too fast, me too far to me so, I know what thing, yesterday, now what you I made about you, and Yachuma, and you know, I'm a more, I'm a so, a pie prana, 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 Jesus, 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 me paya prana, ewe yesidema, me paya prana, ewe yesidema, me paya prana, esubiara, etimimo, esubiara, etimimo, enyanya misu, ewe yesidema, me tuasia, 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 paya prana, ewe yesidema, paya prana, ewe yesidema, paya prana, ewe yesidema, paya prana, ewe yesidema, yes Lord, yes Lord, esisetibiara, my emergency, Mumonia, Manimunium, and not do me Bramano, I will use them, me Bramase, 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 or Jaffa to me, or Jaffa to me, or Jaffa to me, me Samama Tanfo, Adamo, I will use them, me Hanya Tiama Tanfo, I will use them, me Hanya Tiama Tanfo, one person me conkai, one person at Tomisai, and no more the Bama Kwam, I'm with the Tomisai, I will use them. I will use it. I will use it. I will use it. Paya prana. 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 I will use it. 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 Make your pattern for what him. Make your pattern for two memo. Make a one sir. I will use it. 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 Fire prana. Fire prana. Fire prana. Fire prana. Fire prana. Fire prana. I will use it. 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 Fire pranacha. I will use it. Fire pranacha. I will use it. I will use it. I will use it. I will use it. Yes, Lord. Fire prana. I will use it. Yes, Lord. Fire prana. I will use it. I will use it. I will use it. I will use it. Break your tongue for no. Say your tongue for no. Pupuno. I will use it. No pupuno. Me drino. Me silence is a dear. I will use it. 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 In the name of Jesus. I will use it. I will use it. Piano pie. Send now what she. I will ready me a come out. Oh, as a free for no ready to me. I will use it. I will use it. I will use it. I will use it. You know about pie. I will use it. You know about pie. I will use it. You know about pie. I will use it. Pie pranacha. I will use it. I will use it. I will use it. I will ready me man on tour. I will use it. I will use it. I will use it. I will use it. Mount Yeti, Mount Cancro, Mount Punto, Mount Pedaya, Amramame. I will use it. Amrama Safui. I will use it. Munipagina. I will use it. Why are so to me? I already and twice of him. I will use it. Kunim dear, one Cancro, one Pedaya, one prom from here. Sonny, Amra Safumo, Amra so. I will
yesu de mo ewo yesu de mo arade trahye mo ewo yesu de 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 mo say sano juma so ewo yesu de mo ewo yesu de mo juma this kama ensam arade sira so arade trahye mo ewo yesu de mo arade my business opportunities and business ideas ewo yesu de mo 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 open door arade pie kwayo emaye ye pesika ye pa waria ye penkankro ye pa kwantuo ye pempuntuo ye pempejaya adwuma ntremu ewo yesu de mo arade fa tomye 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 higher planeta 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 pray your dear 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 frank kankro frank punto frank pecha ewo yesu no onyame pecha ye emra me so onyame ho oten emra me so onyame chano emra me so onyame tume emra me so onyame kankro emra me so onyame tume ewo yesu no empainie emra mabrabo mo onyame ngosra ento me so onyame nsano opata fo nsano emra me so ewo yesu no ewo yesu de wa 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 in the name of Jesus fasa to akumaso yes onyame asem ne ka ose ohaw eremɛ wo ntomadan yes bɔne ɛrenka wo bɔnefoɔ no hyehyɛdeɛ biara ɛnya wo every so onyame nwunu ase ne yɛwɔ onyame nwunu ase ne yɛwɔ onyankopɔn nwunu ase ne yɛwɔ yes na kristo ne dua no ɛsi asubɔnten ho ana haba rempo da biara da yes Jesus ewo yesu de mo banefo ne hyehyɛdeɛ banefo no mane huno banefo no niema biara wade ba wo maso sɛ ɛyɛ owuo sɛ ɛyɛ amaneɛ sɛ ɛyɛ nkwanhyia sɛ ɛyɛ apinisie sɛ ɛyɛ akwamukafoɔ ewo yesu de ma yɛ brana se ewo yesu de ma yɛ bubu no ewo yesu de ma brekin wo yesu de ma jomen wo yesu de ma sai ne nyina ewo yesu de ma ewo yesu de ma ewo yesu de ma abaidom ɛhyehyɛdeɛ ɛnkabletirefo etumi a ɔmo boba ɛde ba yɛ so yɛ gyina patafo ngo sremo ewo yesu de ma yɛ kane sɛ yɛ bubu no ewo yesu de ma onyame wagya fatum eni enim wagya fatum eni akyi ewo yesu de ma enkrante jano eni enim ewo yɛ twuma mo yɛ sikasɛm mo ewo yesu de ma yɛ mamo yɛ kunu mo yɛ yire no mo ewo yesu de ma yɛ ne hwɛ awɔre onyame tume eni enim ewo yesu de ma yɛ ne pa kwambie ewo urade ho anyame mie kwama yɛ ewo yesu de ma ade ahwehwɛ urade mo urade fama yɛ urade fantom yɛ ewo yesu de ma a new foundation may the Lord endow unto us in the mighty name of Jesus. May the Lord protect us, may his divine protection be upon our life in the name of Jesus. As we are about to step out, may the Lord glory be upon us in the name of Jesus. Onyame tume onyame cha onyame ahoten eni anante opata fotume eni anim kai enkrante jara ya toga sodno edidi anim na the light rod no edidi anim ewo yesu de ma ya the cross cut no edi anim etutwa tamfo hyehyede nyina ewo yesu de ma na wotwi yasene nkunimdifo yedie nim pagaya empunto ne promprom ya emra ya brabo mo ewo yesu de ma ewo pata fotume mo ene na ho oten mo ewo yesu de ma
Yesu dema, ewo Yesu dema, ewo Yesu dema, ewo Yesu dema, ewo Yesu dema. Awurade Nyankopɔn, ɛbɔ mpa ewo Yesu no, mankranta gyanum, eni yanim, ewo Yesu dema. Adeɛ biara ɔtamfo no, ɛsisɛ, ɛde ba yɛbra mu, yɛpa atane, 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 animguaseɛ, asesabɔ, amaninya, apinisie, apinitie, yɛpa atane, yɛpa atane, yɛpa atane, yɛpa atane, yɛpa atane, yɛpa atane. Ma wo gya no, ɛne w'ahoɔden, Awurade nni yɛ kan. Ma wo nkonimdie, Awurade ntɔ yɛ so. Ma wo yiyedie, Awurade nka yɛ ho. Ma w'animonyam, Awurade mmra mma yɛ bɔbɔ, ɛwɔ Yesu din mu. Woyɛ nokwafoɔ. Na obi biara ni hɔ de ne ho ato Asafo Awurade so. Ama n'anim agu ase da. Wotumi so na wadɔyɛ ɛdɔɔso. Boa yɛn, Awurade ne yɛntumi hu yɛ nakan. Na yɛnya nyansa akoma. Ma yɛ akoma a ɛdwoɔ. Na yɛntumi fa ntena w'ahenniɛ mu. Ɛnkosi awieɛ. Ɛwɔ Jesus Christ din mu. Amen. Apatafo! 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 Onyame Israel, God bless you. Yes. Apatafo, you're strong and kind, mighty heart and a brilliant mind. Generosity in every game, change the world in your name. Every day you rise and grind, lift us up, leave none behind. In your shadow we find the light, guiding us to better heights. Oh, Platform, to the power, strength and love in every hour. Generosity like summer rain, you shine through every pain. Oh, you're the power, strength and love in every hour. Generosity like summer rain, you shine through every pain. In your presence fears subside, kindness is your greatest pride. Every battle you fight to win, bringing hope time and again. When the world feels cold and dark, you ignite that hopeful spark. With a heart so big and wide, bringing hope time and again. Oh, Platform, you the power, strength and love in every hour. Generosity like summer rain, you shine through every pain. When the world feels cold and dark, you ignite that hopeful spark. With a heart so big and wide,